Usumwa sumyo anunebe mawanya ketiapa ewa sasiso Ewiasim mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye maketiapo eni jie ti sompa die e maketiapa sompa die sasiso emeni jie Sompa FM Sompa TV maketiapo sompa die MING Dichimwa fidie neto sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiampa Nebema wenijio Sabra bwe mudajini Binachiro suna udie unya Nebema wenijie Naketiampa so kamu Emakechiapa Papa wafidi neto sompa FM and TV Why Yasim sompa mani jeni aketiapa na unu warada Sompa de asitine imunu Emakechiapa Ye no mai mun samma kudi mun samjina ne kasebo Diji samni e jasu samjina sompa de abama sompa FM Emaketiapa sompa TV MNG sompa TV MNG Wisdom ni Anopando nsiano abusua enyabo ene eyeda foforo kura edabnada enso nyade a yebobna na kwadjojesi no nsia bremo kasebo sempromo ya yedi free sompa fie 106.5 FM enkran Watermelon Street na enukro ya no unya ne live ewo sompa TV so a 93.1 asantema ya jatum sompa FM ehwada braka edidem eyiko 100.9 wono so waje ede ma asante micro na abusua we ya yeken no 101.1 atoyema ntemutakwa live wona na wa hene champon na bobo ano 103.3 takra de sompa yeduro buno amamu a 98.9 amakwa adumo wo masoja ne hyehyehya no pei ewo alaji be kwa na abro sanum eno achi 101.3 edoma henkro sompa doma ho na manima sase paso ho na doma FM wo wono nso age ede ma adehia wo mo won potem ho 100.7 so abusua yenkwa abuna pu efam 106.1 sompa tachiman so for mami otutu atuo wo ba pa na ye ka kire mo brother Philip mo systematic press wo mo press anopai makase no age ba bia 90.7 kwambo atadwuma wura wo ma de ya che ebia ewo pono so edidem live anu ya sompa nkransa afa wiase nyina apa no so ye live sompa 106.5 FM Accra anu ya Facebook no animu nwoma so ka ho ho okwa ko like na fe odo nkanto so ato ase chema anu enya bi anu achi sompa FM live YouTube wiase nyina edidem decoder na so baby FM stations no wono ya hwehwe wonsa beka yen kana so ben radio benya wo ho ewo kana she monte so information centers no eburu otwe honwi wo ma fansemi live anopei na kwadjojesi wo ma yensa no waso yasene no ye no mududo 2074 nemo Leicester Company Limited a won mo ya toothpaste any toothbrush no wo mo ana atwi yese a emu ada ho na yetimeti bibidi
na no nso de mu eduru just hot kenke na anopei wo wankodi di honti no wafa nyarewa eno sa no bidimafo heba center wo de time to so na wadi amaw ensam no ne eba abati bi ene se Oman yi apomuden soafo e de aba betu dwa kyerkyere mu ba bia mpox yade no akwakodru enhyehyɛ ya aban edi gu akwan mu sɛde be ya wo mbetimi aso ano eno ena nhyehyɛ ya aban na asayo Ghana aban ene Columbus ne aman ahodo eka ho wo mo ntam eno nso amamre ne amane mu no anope e ba okase mu adwumakuo bi a enhya aban ase e de ato dwa sɛ anti-witchcraft accusation bill ya eda omayi emrahye bedwem no wo monye ntem na wo monye ntumu emeye mrasan se eniyema hodo bi a ekoso ewo miaye bi ewo mamu no ano odin wono ma edito makesi hudwa ene mfididwuma hodo ebetimi adada so ena yewurase edu nketia eka asem bi egu wasomi yebekọ wasa ekropon abeto dwa se abamu bi a wadi mfihia no edu baako woto amenamu sesia no empenifo akwakohu a yese ne honam akwa ne baabi kura no eni ho ene abusua Commander Edna Agwafo Ebrem keye na ye bohura yese asuafo asuade na mponchi ginafa esukuru be mu a ye de honsam oba ye wi a ye do ebekọ amano ne Iran mine emu abeto dwa se free se womo ne Israel fo yi attack yi ba ye ya US fo de womo ho agimu yi enipa bebro apem ena womato nanom wonse do afoforo pii nso ena eprepra anopai wakenkanfo triple A man ejapia APAM DADAA mene Ghana woman ADWOA ASARE afei abusiafo yenje brene yemfa ensem no enchiremu emamoe omanyi soafo ya wo hye apomuden ensem so no nyamfo kwabena minta akando ede atu dwa se enipa enwotwe ena ato nanam wonse do afoforo nso beye apemu ne akire ena wo anya monkeypox yade no ebi efiri se ehyase mebusumni mu afimpinu ene adurununum na osoafo yi enra no de nsem we nyina koto emrahye bedwam wabra na dom kuma no ba no den yonu nyamfo Alexander Afenyomakin na wo pese wo hunu baabia mpox yade no akwakodru enhyehye ya aban adigu akwemu sede be ya wo mbetimi aso ano na wo kiremu esemprenpre ya yekasa die nipa baako ena eda admission so ya womo ehwese wombetimi ama ne ho atono na wo hye mensini oha aduonu nan ya atiate ewo my Ghana emudia na wo kiremu se womo manya yade no ebi no enne mpempenso akwakoduru na ginemu emo ha mu chichemu aduanan enson akiripo aduonu mu baako 47.51% na kwabena minta akando onunyamfo ede ne nsem etu dwa no wo kasafa vaccination so eho kakra na wo kiremu se womo ahwehwe mieme ya hudu bi ya hono ye hotspot bia ye ho hye ya yade no ejina ho kese na contact tracing no womo hwese wombe memu aye den se baabi ya wobi anya bie no womo didi mu a hwehwe mu ko akire se enipa dodo san ena nipa kora wanya monkeypox ni bi no one womu esan ana one womu enya nkita ho se de be ya wombe timi tracing ne ye na womaso yade no ano se de wode nsem no etu dwa no ebini. While 880 cases had been confirmed as at 25th November 2025, the situation update as at 3rd March 2026 is that Ghana has recorded 1,038 confirmed cases and 8 deaths, largely among persons with underlying health conditions. 124 districts across all regions, representing 47.51%, have reported confirmed cases, with the Greater Accra and Western regions being the most affected. There is currently 1 case on admission with no critical cases. The response is being implemented through strengthened coordination and emergency operations. Panyini ya yetene ne sesiei wono ene soafo ya wo hye apomudin ensem so ononyamfo kwabena minta akando abusua kase unya bia hwe ne live o ewo TV ne so saa na Facebook won so ye live SOMPA 106.5 FM Accra ene YouTube SOMPA FM live Rich BITMISE 20 we de ene nam ho wo hwe no na wo sanso atie bi kane enkrameyo yewra Alfred Oko Vandapoy wono ene kasai
ɛna wɔ se kane na wɔ mo tegwa so no 2015 mu hɔ baabi a na wɔyɛ pani wɔ enkran ha sɛmɛyɛ no wɔ mo ati badwako nipa duasɛm bi a wɔ mo kɔ Ohio ɛne Columbus mo ɛkɔ yɛ nhyehyɛeɛ a wɔde wɔn nsa kɔhyɛ ntease apamase sɛ ɛba ma mmerɛ ne amanne a yɛne ama mienu no bɛka yɛ tama bomu no na yɛsua wɔ mo deɛ no wɔ mo nso sua yɛ deɛ ɛmfaso a yɛfa no nyinaa bɛtumi anya deɛ firim ɛne yɛda akyɛ na ɛno a wɔ mo kyekyere ne naano no afei na aba no asoɔ enti ɛno da wɔ mo nso ɛbɔ anan ba ha mpanimfo efiri Ohio ne Columbus no wɔnom ba bɛduru yɛ a wɔno wɔ hyia wie no nkɔmɔbom bra na international national reporter na ɔpɔn hyecheku egyina hɔ no na wɔba bɛkyerɛ botae a ɛnam so ma wɔ mo bae ɛne mfaso ɛwɔ so ɛde ma wɔ man titiru ɛna henkuro nkran. November 15, 2015, we were in Columbus, Ohio to sign a memorandum of understanding to bring the two cities together. The two cities are embedded in their people, the people of Accra and the people of Columbus, Ohio. Today, our ethnic group members from the city of Columbus, Ohio, visiting Accra. Their focus is in art and culture, and we are very happy to have them here, led by the former mayor with whom we started this great relationship. Well, art is about display of our culture. We want to see the best of our culture. Eni a wuti ye kane nkramayo yero Alfred Okovandapoy. Yetoa ensem no esu adwumakuo bi a enhya ban ase ya womo ewo mentifi do mantemu a eba ema ne titru pa womo bambo ensem eho a womo di mu ntintimaye pa na afei enkoda na executive director kwankyerefo a woda no ekuyi edin de sontaba na Hajia Lamnatu Adam wono ene kwankyerefo a woda no wode ato dwase ehu behia se nimanimu ya anti witchcraft accusation bill ya eno ye enkrate dey omai emrase bedwon a wo mo hwe nim se wo betimi adi hu dwuma ntem se de be ya wo mbagi atomu amano aba be ye mra no wo se enkampanifo betimi aye ne ntem ahohare so a anke betimi aboa yie pasan se wo man hwe anje saa bill ya ma matumu a ede wo haw bebre ne beba ne titiru pa ene nkura hodo bi e wo mentifi do mantem ho wo se nansem ye kobo ma me bi ba yie wo ho ema pata wo no kura wabo a wotimu a wo bo ne branka krankakra no omanfo ko twa eja tumu ehye no a enya sem kuma kura enema bi atiti sei no wo se ya rehosem se mpempenso wo my Ghana aduro ewo nimdie kwa so ba bia 21st century ne ye ne nanenamuyi na enam sebe ebia nimdie bia nkrofo eni ene ye culture no ho nsensem bi wo me ya hodo bi no so e hadwene ntino na obi tu na mo bi ati se ye obesere pa se saade we de ensese ye so kura e wo mai emu na wo se ye cultural beliefs ya ye ka ho asemi ememe ya hodo bi wo hormo ya bo saade we hu dewura abo ne tupa ene mentifi do mantem so besi ene ye da so wo kromu a ye bo nipa bi bayie eye wo ma yakayaka de e wo honom nti wasere senke beya mpenifo hwe no wo nye hu adwuma ntem se de beya sa na emei etuo ebetwa. Witchcraft is quite deep-seated. Unfortunately, a lot of people do not see it this much. But from where we are, we know the devastating effects of witchcraft accusation. Last year alone in the Northeast region, about 7 women lost their life due to witchcraft accusation. Several others had their property burnt in northern region. As an organization, we believe that addressing this issue requires collaboration across sectors, especially as it is a belief system. And so, therefore, faith leaders, traditional authorities, policymakers like we have, the media, and civil society organizations have critical role to play in shaping attitudes, influencing change, and amplifying the voices of vulnerable women. Hajia Lamnatu Adam wono na ye kwankyerefo a woda sontaba ekuo no ano eye dwumekuo bi a enhya ban ase e wo mentifi do mantemo ne na yekotie ye enu achi Madina Mrasebedwani onunyamfo Francis Xavier susu eye nimsem se papa yi eba nipa fa ahudi a wodi mu ntintimai pa se human right de eyade a waye advocates no ache na wokyeremu ese saa bill ya ye ka ho asemi wo be hye se wono ankasa be fa to ne ho so na
emrasebedwafo no edi ho dwuma ntem se de beya yebedi atum. The Private Members Bill Committee of Parliament is considering that bill. My hope was that the use of private members' action are also advocacy platforms, so that when government is not taking urgent action on social matters, private members of Parliament will take those initiatives so that we can compel government to do that. So I am hoping that the Minister for Gender would present this bill before Cabinet, so they will bring it to Parliament, so we can even pass it under a certificate of urgency. But I can assure all stakeholders, if Minister does not do that, whatever we have to do as private members of Parliament to ensure that this bill gets passed, we will do that. Onimonyamfo Francis Xavier Sosu wono ene Madina Mrasebedweni ne eni ekuti. Kaseboy anapano ayete se dan papa ya odi adanse ho ne mapa ena asie titru de free na kwajoje si ho sanse kase no wone na ne dia eno ena yebe ede amawo na de yewra soso de tuudwai ene ba bia wo yemra se bedwani e won kan ha wo mo nso aba no fa kase na wo motoi ede ma chini ye ka ho bi na chini yetimi di nkunim na eno na titira ne a woda no general chairman yewra Johnson asiedu nkatia se nya de a wobetena ne to so wobekoso ada ase akopem se wobeda last quarter ganani ye wotwato ase se wo moto abapa ede ama wo mama 2024 no womo etimidi emu enkunim ediba konya so na wo ka se no ene wo be chese edu ba bia Ghana fo etimi yire won ho ye adwuma titru na akuafo ema no ba ebu ebobu ba wie ne enya tofo nenso sa de kro na ne ye ko ba bia akokra ede aba ne nyina ne se mfidi dwuma hodo ewo ha no de wo mo hia ede ye wo mo adwuma no enye no ena akuafo no yo ne se hunti ye mo aboa ye ho na emfidi dwuma no nkyere de wo mpe na akuafo no nyo de awoje bia no wo no mpe na akuafo no nu adue no se de be na wo mo nso ebedi esomfa so bi na mo mankoye se yedua ye nya atofo na nso ye kra biba. It's true that even when the tomatoes are produced, there's always a glut, and then you can't find market. But the problem I keep talking about whereby is that, see, even though we are producing tomatoes and we cannot get buyers, Ghana is still importing tomatoes. You know the reason? Because those who use tomatoes in their factories, they need a certain type of tomatoes. So unless and until you grow that type, they cannot buy. Your tomatoes will be rotten while they are importing to process. Many of our hotels in Ghana, they are importing tomatoes and other vegetables. We say we want to build hotels to encourage tourism. But when we build the hotels, we bring the food they will be eating from outside. Then they come here to eat that food. They don't buy our local farm produce. And okra esanse wedi Africa for wo mo pepato e na wo mo de ayadwuma enso de wo mo adue e twolo no bia enti se tie bia nya no e na wo mbeto nanso ebadansie dia se tie bia ye de cement iron roso enadoa no eno nso na ne kwajoje si company limited wakwa akofa de aba wono ayese mfnama Ghana ha de wo ba bia anopai wokutayemu e na ya toothpaste no ye de atwi yense ne broso a ye bekase no e de amawo ye to also ye ko wasa ekropon ye no ewo Amenfi East Mensino emu watoye mantemare hosem efri ho no mo ba ene se abamu abi a wadi mfihia no eduba ko edin no ene Dominic Daketi wo makohu se woda ensuo bi mu a we no kra de ye pond na wo mo ese wo mo kohunu se woda ensuo no mu na ne honam akwa ne bi te se ne ntohwe ne niema huduo bi nso ekeka nipadua no na eni ho wo bia nim ekwan ye fa so abamu a wadi mfihie duba ko no wokoto saa pond no emu na wo mu kyerem se ye kase wo mayi emu no akopie mu ewo wase kropon abaya ansabia emu kurabie ho en wo mu ekwa akopa pai se de be ya wo behunu ade kropoten a eku abamu ano bambofo nso asom ya wo mu ye nhwehwemu ewo asem no ho dansini ba ko a na wogina ho wabra asem no esiye wone yama ne bofo ekasae.
Enfie du baako abemwe a ne din ebe Dominic Dakiti abusuafo etire mu a opie fifie se one ne nanfo ekọ abonten akodi agro akodai ekoya ade asa omaye abusuafo ehwehwe no efrefre na omo antene nka ade achi Dominic Dakiti embaye enam so emma abusuafo ekoye complain ede ma wasa ekropon police force wo mo ba wedi enfie edu baako a ne din ede Dominic Dakiti wayera wo ehu no enam so emma police force kra de krata ede ma abusuafo se mo san fan call radio stations awodo akorodie ni na mo kokọ announcement radio stations die omo ye announcement dudu na nanso akodai yentene nka yehu babia ohye eno na obi etwemu awokuro a ede jabodi ebe wasa ekropon ensuo ho no koto se pabonifo bi ekoma ba mu wei atu ensuo no mu atwa ne ntoshe ne hwo a ede ko asanso atwe ne moja wo mu wie no no moto no atu ensuo no mu a ensuo no tumi akukura akodai ede no abana ohwe mfuni a ewo hasa brene ne akodai ya reho eno na police bo modin awakofa emu ede akọ wasa ekropon government hospital wo mo mortuary a adopter for babe no postmortem na se autopsy ne ehu adekopoten na mso ma akodai akowu ensuo yi mu sara na CID na police force mpita asemu wo mu gusu aye nhwemu afaye akodai ewu wo mchire manase se ewu no ye rem kakra wo mu gusu se de pabonifo bi na ekun sa bre wo mani abrese de pabonifo a etumi ehwe nyame anim na mkwache efie du baako abemu wa ayire no etwa sebe ne hwa asanso atwe ne moja edna tonsuo mu no sa nipa kro ya wo mu di sa bone no ensa ka nwoma wo ne aban ebedi papa anya dia wo de wo beche won we ene arehosem a SEO was ekropon na bekoso edmani edi eche de bese eche bia no ye mfa ahosem enka me ye natiefo abusuafo enti teacher eno no woye amaniboni wono so ne kopie asem so enti woye amaniboni san ye dansini ena wodi nchiremu no aba wo ba Facebook a emfonyi no enya nika ekwan a abamu ano woda nsuo ni mukura ya saa no a ne ntohwe no eni ho ne ade no mu awuram kakra nti we ya bambofo asomu a wo mo ye hwehwemu ne de ye mpaebo ene se enche wo behunu wo mo a wo mo koye saa de ensampampa so obi ne kodi ne bone no wo hyeda ekogyae no etu ensuo no emu arehosem a efri wasa ekropon eba eno no ene abusua yenko na yenwuram ewo commander Edna Egwafo Ebirime eno no ewo mfimfini mantamu ereka nan wo maboboa no na nkra wo to firi ho eba ne se adehia wo musua de ewo AME Zion school ho na wo mo ekasai enam so ema na no mahemfo wo mo wo abrem na no matrankonwa wo mo nso ani abre kan bi pa eche se wo hwe school adan a wo mo wa enhyada nya nika eno achi nso kra no se mpo wo mo sikama ede ma won a se nye se wo mo de apompapa betoto ano a wo mo ne enantwe ne mponche ene sua de eto da wo mo mra kra no na wo mo pono no so nyina mponche bi ne wo mo jonso na we na enam so ama na chiriwie kwade ya wotosunum na ne bire ya wode to ereka na enem se sompa ne de muka ekompanimfo asom ntem ebasa nso wo mutu ho na mo ente monyi ye hawi na mo nka nkire mpanimfo nanga meyi aje te mejase abakamo mafadam akwen Yesu na matuta sere ankra what's menka na se yehwe yempanyimfo anko a na ye gya yamoframba no wabaya dan mekira ina yewu mesua awo yamayim asha mabrim ha there was schools abahuru bebre lasha school kra offer AME Zion oya rohu ye tu wana mo biara asha dana form 1 form 2 form 3 o mo osiade du ha obewa rohu ebosu abokona emoframba oya ye da achimba ogufa wo osiade na mponche so sebio ogufa wo osiade nsosha won kan obachiro no dem nsosha na la na obi a owo abremra ase ha so obachiro na ekohwe bi won kan enti wo he awo abrem traditional area ewo commander Edna Egwafo Ebirime na chiriwia kwade ya wotosunum wonne kasa ye na sabre no na wo mo asijase hene foforo kra na yawo anomakwa wotoso miensa na wotodu abasa
na nanso de ne de to so ba ya ba no ya ba ma yi fi ya ti ba ma e ma ni na go ba ya ma zan no ma yin za o be biara nso ira ta gichi o tu wa yi tuma ga bo adon mari na mesre memre ti lekitesia de yesu semu abrema ha o pe ya ko bizan so ya da onya kase sere na so fra menu ma lekitesia na o me fa ya won shim na yenye mo wansi omre kum za o to bi onu so lekitesia wo ko won le kudum no so ya de kasa onya enti jase hene fofura abrem na no matra nkonwa wo mo si no bra na Eric anan enam ho no na wo mo de wade sire eto sire de fa sompa kase so enti adehye wo commander Edna Eguafo abrem rich BITMISE mabobo anope na wo mo ede wo suje tirebe enti mponche no enya wo mo hwe dan no a ase wo mo buo enso sai na yesuku dan timpanimfo mra won sra ban mu abusuafo ye ka osena na Kodwogye Company Limited anopa no nsia kasebo ena yeda so aye kinkan ede emamo Joe's Bread and Pastries a wo makofa Joe's Hot Kinky aba wo so ekitaye mu anopai ena afi 2074 eye na nanom dudu akane no wo mo hye ne wo maye ne se ensuo agutua mu kama wo so eka ye ho Midimafo Herbal Center Dr. Time da so se yade bi etete wo no fabra poku ase mayira ewo enkra hanum se yana se kumasi ebuakwa agogo na wonhwanye ho adwuma enfama Leicester Company Limited wo mo na de years toothpaste ene ne brush aba edwama so edi twitwi yese na aboa aboyese ho ban ye dane ye hutia wa ye ba ye de amano ne nsem no ebeto aso amamo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wosi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimisi enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di won dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu monako junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa ba bi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa o ema ne mema mo pa wo ye Endpoint
Endpoint Homeopathic Clinic. Wamu demufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathic Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathic Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de wo mu ginemu ankasa. Ewo Spintex bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathic Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathic Clinic. Wamu demufua. SOMPA TV, Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa yekowie kase no ewo BITMISE na Iran man no mu ne yekọ osoafo abedi ekire ya wo hye apomuden sem so ewo man no mu ye Dr. Ali Jafarian na wode atu dwase ye kase ibe na wotwemienu na yekeka koi se Israel for ni Iran na afa US for so de wo ho gi mu attack yi ekoso enipa apem oha mienu adurunum enum 1255 enipa ne yakun wo mu emu empem dumienu 12,000 ena wo mu so aprepra na wo sinipa dodo no a wo mu ye civilians otimamufo ena wo maye wo mu sa emu ahanu 200 eye ma ena emu 200 nso eye enkoda na wo se elementary school bi kura wo empotem honom a ye friend Minab Elementary School ataki eba ye school for oha adiosia enwotwe 168 ena wo so afamu atonanom wonsia do nti wo sesa de na ekoso ne de yade bi ha dwene ni nyina emu no wo se Iran apomuden atena ye honom wo da so agina wo na so etoto niema sede be ya wo mo mapre ni nyina ye betimi ahye wo mo ama wo mo ho atom ne nsem odi tudwa kakra ni bini. What has happened in the past 9 days, we have had more than 12,000 people wounded and 1,255 people killed, aging from 8 months to 88 years old. 200 of those people who were killed are women, and 200 are less than 18. 168 children were killed in the Minab Elementary School. We have 55 healthcare workers wounded and 11 killed, including 4 physicians, 2 nurses and 3 emergency workers. 29 clinical facilities are damaged. 10 out of them are inactive now, and we have to evacuate the patients from other 7 centers, hospitals in the country. We have more than 200 cities involved by the attacks from the United States and Israeli regime. Dr. Ali Jafarian wono na oko Iran maino emu a woyeso afo abedi ekira wo hye apomuden ensem so eno so na yegina anopen sema hodo a yeboaboa no ede besomo se sompa na nakodwo Jesse Company Limited adopa no nsia kase ebo no yede ni nyina esi ha ede amamo ne yede bae na didi mu akote ne bi ene se soafo ya wo hye apomuden ensem so no nyamfo kwabena minta akando ede atu Jesse free se mpox yade no tiate se me boso ni mu afie twemu nipa bebro apem ena womo enya yade no ebie nipa nwotwe ene nam so ahwe womo enkwa anti witchcraft accusation bill ya eye nkrata ede akopie omai emrase bedwam no NGO bi ya efra womo so ntaba womo de atu Dwase mpenifo nhwenye ho adwuma sede be ya wom betimi age atum ama no abeye mra na ebi eka we ni mo ho ena no pay yede ebesom na efri SOMPA 106.5 FM Accra no efa SOMPA Kumase SOMPA Techiman SOMPA Nkranza takra de doma fonso FB ewo 100.7 FM afa Kingdom mfimfim antemu mankesim wom so FB YouTube Facebook and afa www.sompaonline.com eho nyina yede ensem no efa ho SOMPA TV anopa mu a mo hwe nyina munya bi enso etie ye na mo hweye ewo saa kwan no eso aha ena yedi esi ni asori na face savo kantanka e the tip of sports no aba wo wie beba betena se na Ghana today no so yede atoa so ede amamidin ede adwoa asare anopa yi mene triple A mine ejapia APAM DADAA